Afonete for mo be akwababa Attention TV so ekwentua na mtranscendent nsem efa Attention TV the babe som ntime se so be like ya subscribe wa share na we mia bell no so my notification bia so onsa ebe kan free Attention TV won mu say ya na mpempi no mpanifo du eye wo mu fie so 80 90 kona na adwen no abesesa asaye enkola adwen ene nkrama mu eya south bebi efe no Kalabule enkrama mu eya akokora bia na adwen wa ese yi nti free fie kakra akopie enwure mu baabi na wo mu hia no na se wo kopie baabi na eye hofo no hia no ebise bisa na num nsem no papa ne kasa na eba abonti nyina ne se wo ye baifo anadwo wo wenam anadwo twoboi anadwo chenkwala te se nsem papa ne ka no aye basa na ho no eye instant justice ye take place na so wo mu hwe papa ni fie na mo nkola mo betimi afa ba na se ebo bi dia hwe papa itimu a na ndie esemola we mi nim se anase mia ekwentwa me ka se enye bibia na ye papa na se baifo bi no ye na mo bibia ni fie na du se wa wo hwe papa na eye mi producer de to so na wo hwe papa na wo ko be 100 years ya ni tinyina aye fita anka oduma nkoma nyankopon hira na nanka wodi ato no so anka wo se fiefo eso ne mu ehwe ne yie e ma na aduane pa bi adi no na ya no mo ato nwere ma wo kekasa be nsam a eso ni mfaso wo de me ko Kalabule mantamo baby ye nkwohwe akokore ne mo bro a ato no wo homra dwen na wrefre ma ne ho kora hyehye no na ya bɔ ne bayie wo kwa atifi du mantam se ye yo baabi a se honom ye witches camp na baifo ba kokora tu fie wo yaw na wa ma ba du akwakɔbɔ so baabi baako ɛne so mbɛbɔ kuro no wahu eti wei ebiesi ewo enkran krom ha ya Kalabule ya waga south potamu won kran ha wo mo se papa kokora bi a wakwa akoto ne se woda kwa ho papa ne di omanya eye dwonkwe na wo mo se no odadensu asubonten ne ho ewo Kalabule wo English amanfrom ewo ga south na eno no mo kokko hu no kyesa papa no waye mmere wagono wutimi hu no se de woda honom no asa akase wo homene na ne mframa aka kakra bi no wajem na eno na wani atwa ne wohia nkomo omudidi ye kyerɛ sɛ obisa papa na ne nkasa emu nyina kyerɛ sɛ oyɛ baifo Ghana fo ne etimi hwe obi anim ne mama so oba sɛ hwe ne mama na sɛ oyɛ baifo ana sɛ bia wo kasa ensisi so enti mo bo wafa ye sesa wo bɔ mpa ye sɛ Nyankopɔn so ma nkwatenten a ka kyerɛ nso ma de apomuden pa wo mu na nka we nka nhyira o nhyira na sɛ dimension na wanya o sɛ ba ne sɛn o enti wo sa wonfie bedu se nru se nyame nanim na papa kokora we wo yi ni baye no afo ye baifo Nyankopɔn kun no wo na okun wahu enti papa no nie ese de waye mmere sa had mo na ko hia moa o by this stage na ko hia so ka wo hia moa wo hia krokro na sa na yeso ye baifo hwɛ do mo yɛ no ya betimi atie nkɔma ekoso ho ni bia na Papa no eba ne sen a amanfo timi di wo mu ani bu se obaifo a babia ne fie du a wasanka onya akrokro ne wodo se de ne wo fa kan afa mom ene yema nani ye ne ya yo sechu ameda se papa na som twetwe ewo Kalabule English amanfo ma ban kasoa ene ne mpatam ha na endrada yes ade be chen ene anokai ena adexia one more Kalabule ewa Ga South municipality or Greater Accra region echire mu se densu na no ho ewura kakra bi wo efa ho ba bi ena one mkoto papa that we ya wadi 92 years jonkwe se na oda ho se na na ho sia ye potra no wo mo twen ben no ema wo mo ne na twetwen komo na Mr. Jonkwe nkasa mu nyina kire se womo ye baifo mienu ene womo atu afiri eye station a womo betwa mu akọ Winneba special operation na womo du ho no
wɔn ahoɔden nso teeɛ ɛna wɔn firi soro hɔ bɛhwɛ fam na ne nua ɔka ne ho deɛ otumi fɔ so ya na wasan atu kɔ nti aka wɔ no nko a wei ɛyɛ timamufu ɛte hɔ eyewitness fo asɛm a wɔn bɔ angel kaseɛ ama me sɛ sei ɛna papa na nkasa to n'anum so atumi aka ɛno nti attractive ma nipa dɔm ɛbɛgu hɔ ma ebi mu kura mpo a wɔn ni akoma papa kyerɛ sɛ wɔn pɛ sɛ papa no yɛ bayifoɔ deɛ bayifoɔ di bɔ ne pa nti wɔn de wɔn nsa bɛkeka no nea wayɛ ti hɔ yi nti ɛnam so ɛma adomfoɔ eyi english amanfoɔ prosper tire ama wɔn de mirikantɛntɛ bepie hɔ a wɔn rescue papa yi a yɛde ne kopie mu ɛwɔ police station na ɛno akyi ansa ne yɛbɛnya ne wɔfa ase yi a yɛne ne ɛtwetwe nkɔmɔ a wɔkyerɛ sɛ ne wɔfa yi afiri fie bɛyɛ mmerɛ kakra no wɔn ahwehwɛ na wɔn hu no eti nyankopɔn adom koraa ne sɛ apolisifoɔ afɔ sɛ wɔn ahu obi saa no nti abusua no ani agye paa na ɛnyɛ adeɛ a papa no ɛyɛ bayifoɔ ɛwɔ mbiara so nti wobisa yɛ asetua na sɛ yi ɛna asɛm no teɛ ɛwɔ ha saa bere ya ne wɔfa ase abedi adanse deɛ na kyerɛ sɛ abusua no fa no kɔ fie mepa atɔ yi o nyame ase enti yɛse sɛ wohu anoma kora mento no bo ebia no ofiri dodoom wohu no obi akokora no obi abere wasa no wakasakasa ebia sɛ bi wode wo mfiri fie enti wonim sɛ de anyini no tie wo mudu sɛ ya efre bibi dementia ɛna tetere yɛ sɛ wanyini adane akwala ne retimi fi ne ho ne retimi fi ne din ekeka nsɛm ebi kora story bia wate pen no wɔka te sɛ de ɛyɛ wɔ no nasɛm anasa asem botimi poni tim no okeka saa de obebisa ne bi obama muaye enso obere se ode tutu anipa bo se ensi so enti hu akokora bi ana abrewa bi no okasa kasa saa ya no wanya abotere na mabunu ekwadan keto akora bi obeyie enya akokora ne mere we de mesre se instant justice no ye wo se Ghana for ye hwe ne yie na hwa ye de moja bi a edibim eba beto ya brabo so a anhwe ya brabo kora enko yie maye ekwentwa na mbeso endawie akra